Nyom du Awurade adenti na wugina akyirikyiri na wode wo hunhunta ahokyere bremu obonefo ahantanti mobroni ho hyehye no wode won atrimpo a wabɔ no kye won na obonefo hoho ne ho ade a ne kra kondo ho na omimfo ka abususam yi Awurade ahi obonefo huni dwa ahunum ka se ɔrenni akyire da Onyankopɔn bi ni baabi na dwene nyinaa ne no na kwan yire ho pintin da nyinaa watemudie asɔre n'ani so kɔ akyirikyiri ɔmfa na ho hiahiafo nyinaa nyɛ ahuro ɔse no nakoma mu sɛ merenhinhim da nyinaa mene de oni amane biara hunu nnome kontomposɛm ne amimdie ahyɛ n'anom ma na ɔhaw ne musuo hyɛ ne tɛkyerɛmase ɔtenatena nkura huntabea odidie ɔnyɛ hwee no awu kokoam ɔwɔ wiemfo ho ani ɔtɛ kokoam sɛ gyata wɔ ne tumu ɔtɛ sɛ ne nsa bɛka mobroni ne nsa ka mobroni no twe no ba na fidie mu ɔkoto ɔdɛɛdɛɛ na wiemfo akɔka ne nsa ɔse no nakoma mu sɛ Nyankopɔn werɛ fi wɔde n'ani ahunta wɔde nhunu arada Awurade sɔreɛ Onyankopɔn ma wo nsa so ma wo werɛ mfiri amanehunufo adɛnti na ɔbɔnefo yi Onyankopɔn ahi ka no nakoma mu sɛ worenni akyire woahunu ɛfiri sɛ wo na wohwɛ ɔhaw ne awerɛhoɔ sɛ wode besie wo nsam wo nsa na ɔbrɛfoɔ de hyɛ awisia boafoɔ ne wo ara bubu abɔnefoɔ basa na di obusuyefoɔ bɔne akyi kosi sɛ worenhunu bio Awurade ne hene daadaa amanaman ayera afiri n'asase so Awurade wate deɛ ahobrasefoɔ pɛ wahyɛ wɔ n'akomaden wama waso aba so sɛ wobɛdi awisia ne deɛ wɔhyɛ no soɔ no asɛm na ɔdasani a ofiri asase mu no ahunahuna bio